used to use the charger. And you are mpacho me chiamo. Na ene mote minka enye bone. Then you bring it back. Ebe fe. Ebe so. Beje. Lord, befa. You try to bring it back later on. It's a bit in the middle. Yeah, me chiachia mo minuanom na mgidi se obade no ada moment mu bia ho ye. Ye da otwedi ampon no ase. Eye me se ne da ye no se ye kana na no motete 7 ya bakọ 7. Na ye di sunsue ho ya de. E se to bi a inchirima behia nti ana se yesoso ye bitimi ehia. Na ye di ehunu ye nchi ne abusua ye dom ene peko ayeye ti na hu behia se bibia ye behunu na ne ene obekasa afa asene ye busuako no ho eti ye me yakai nti no eso mo de becheme eti no ase ye cheche madwene yo ye kasafa na nanu asene ye fo ho etoro bia there is a controversies anase etoro bia na ensema hodo bebre twagu ewo ntintafidie so em so bia ka ne ope na enam se ye mu bebre no ntu ya na monko nananom ho enko bisa nananom se yate nsem wo ntintafidie so nananom mo na mo ya adehye na mo so na ye mabusua asemi ni tiri ewo hene ye nko bisa na we asene abusuako yi a Okomfo Anokye ofirimu ya emua na ebesu ebesi amokuma kosan mu nyina so ebesu ebesi obi a na efe ne buzu ya no mu nyina so omo ya asenefo na se ye ka asene asem de ya na ye ka ba bepie mu abepapa mu se enyo ba akofo ekuru na ya asene ekuru na obi efiri ho ana obi abeye adom ede am obi asene abusuan kuo yi firi adanse bona bon cave mu ana omo nananom firi baaye na omo nananom asenefo onum akraboa eyapan se ne nyina yi ni mo no apan ya asenefo akraboa na omo nana ofiri bona bon cave mu ba ni din ede abrowa amegyata na abrowa amegyata yi ebe wo ma ebiti se nana damte ena nana dufie jampte mama Nkoapem Margaret ya free baby a wonu free bonabon no ebetena adanse bonabon ebetena baby e frɛ ho dompase na onu muti dompase na namadufie be wo ma por nsia na mensi oba wo ye na bi ni nana ama adutwumwa ena nana juakwa emei ena onu mo ye nana amadufie na se mu bi no ka hunu se nana amadufie aye nana amegyata ne mabia na nana dem tanso so ayem nana abrewa amegyata ne mabia na mamedufie ne mabi ene adutwumwa o mansia be ne mabi adutwumwa ena dwoakwa na nana amadufie so otui tie nie me pese we na otuni utie hoyepa nana amadufie tu firi baby otie no one ne mabie ebetena baby te se asantema so ono mo tena asantema so ho che kakra yie etena ho che kakra ono mo fra asantema so ne mabi fra asantema so because ewi ase de bad time ye nyina akora ne ye kase wo 21st century no abra ya wo e mate ye nchen no ye mare ntira ye nchen kopim da bia na kane no na asase ye bu ye mabetu na ono mo so akobo no bra madachi omunim se ono mame wo ha ono mo fo ha ono be ko ho sa pepepe na netie na kane no na busua mu odu na busua tre na ye ni bibia te se a friend say aye asonafo wo bu akwa na ebi ni ho aye busua ana neti ho eni ti mame amadufie
ya ne baby ni edutwumi ya na ne baby ni dua akwai ne mabi onum betena asantema so ne man bi tui ebekekere amokom amokom na amokom akosan mo ne adade nyina afiri sa abusua mu ebi su bese kwakekere kro bi de adua ben ye ya bere wakro na enama brantie bi a wose wo ye akuapim ni wono na sem bi a ono akero ne tententen de abra menti na ya me ya na me di ya o na me ti nsuo se ni patimi eye lack of knowledge sa no na ni patimi yira ewa akanse mu abra mpanyini ti ase na no ya papa bi se ono so kasa wo akuapem ho asema obi na no ka se ani ode ne ho otumfo osiso no akuapemfo and the golden stool man no papa. These are some of the things aya wutia na ya say ah na panyina wo fie ni say o masa na yanko hwehwe nwuram yanko pempanifo mrafie ana yanko hwehwe nwuram mpam otia emetena fie dan say na mpanifo no mutifie. Why don't they respect akabuchiekuo no? Adeti no ono ka asem a ne abakosem a ono peso mu yi akabuchiekuo na chichire akama no chichire buchiekuo na emu na migration na wodo firi ba ye emu na nipaku ahodo firi ba ye emu na nanom awonto atoso nyina firi ba no edenti na intentionally and as a lack of knowledge and as a lack of wisdom tino ahimfu ye firi mu eti wahini bi ye bretu ni wonini ni ahiri bretu ni kontokwa ya wujuru hu bi ya wonti ase wo yukuni ti baby no yukuni ati ahomana so ya wujuru baby ya nti ase bia ni nyansa bia enim etoro bia na misna no mo woi ya no ane se na amene na ho aso na emekika akawa esija so amene yenie na papa yi gina ho ahehye ne ho se hene awa kuapim kroso gina ho kase ode no ho otumfo no ayaya kuapemfo and edi sikadwama no. Just imagine this kind of ignorance. Ediba semuni aniti mami ana amado fie ne mani bidu akwa ebi soso ene nana ye fe no edutwumwa ne ma bi bechichi kura fe na mokom ye mad na mami amado fie na simwa bechichira mokom na sim ni bia kwachichi kuro bi de adua ben ye no ane ma se miso ma o manai the same thing ono so wo mensia ya wo pam onye ye anuanom baby o masia betra beduru bia mfa ho cheso wonu nyina ponte da chi miru mienu nyina se betra koduru baby me ma be ya wo ye no na ye ni me ya ma me nko a no ono ko na ye ta no ho se manson menua si ma obefiri mu ebeka me ma me mansia ni enimu na ya ama ya mai ename ma wonai mesista panyini wa wonsia machiri ba wa wonson dem di nachi wa wo baako mebra panyini wa wo enan de mebra panyidi no achi no ono so awo mamu enum so se de abusia na se atira ko na so abusia nyina firi mami efe no oba ya batampanya nsafo yi na se eti wo ye dai na wo chemeye yie wo chemonye yie wuyi bi firi mu onye yie eno ti na so obi gina ba bi ka bakosem a na obenyansani bi ebusare se na bonto bei no nya kan ntan obo kire wa watimi agina so abunfo se jawo se bura kan ntesa wasema kan ni nyina so ntesa wonu omoti enebu ena ayi akuapim yi no omudi akuapim ade omo na ese so omo ya asonafo asura di bei na nabusia ni ase ni a one mo koyi sikadwa edi abra fantefo. You see that kind of thing always ayamiya na me dia penny wo mimu Awukugwafo no mo to no they are not part of the akuapemfo na no budi ade no akuapemfo mli ade ya asonafo Awukugwafo ya asenefo Awukugwafo mia ye maami amadufie ne ye mo mansia ana baby o Margaret kwatna ye na political dey to Eastern region na bibi esi yenti a Okomfo bediri muso afram Nkoapem ti ha mami ye fa na madufie ne baby na bechichira mokom ye onu nkrofo bi ne amokom akosa
ne maybe na kwachichire okuro bi dia aduaben ne ma onu akasa ne mo maybe na sa kwachichire Awukugua wonu ankasa ne maybe na kwachichire ekuro bi efe no Nkoraso a obo nwere eti mame ba ko peye muma na be chichire na ba ko kwachichire agwona eti mame amedufia ne nana ene nana medata ninia ene nana damta ninia ne nana damta wonu ne generation ne ebeka ho asem na me amedufie no ne ba ane duakwa ne ba bi ni edutumuwa na ne mabi ne be chichiri kura fe no amokom ebi kwa chichiri Awukugua ebi kwa chichiri agwona ebi kwa chichiri aduaben ene bi su kwa chichiri ekuro bi fe no Nkoraso obo nwere ejere na wo asona ni wo bekremu Okomfo Anokye asena obi ono wote amokom ayene na wo asona ni wo bekremu Okomfo Anokye asena obi ono te aduaben ye no ane say na amene na me bi su obi ni yaya edi kumasifie mienu akase yi na obi aba say mini yaya ne betena ho ana me nwie bi tu betena ne ba bi ono te won to ono me nwie ne bobusu asene me asemu ebusa na yene ana ye kwakire ase wo hene enne akama no agege nsemu because of ye yi aka busua na ekura busua ni mu na firi ho eti mame amedufie ni maybe ekwachichire Awukugua ebi kwachichire agwona abro no ko transantemaso asantemaso ene ono manto no ehwase ene ono mo hyase so ono mututu kwan omo eye manto abei ya be hunu se won ma senior for no ebere bi bai ewa dance sabra na mo ti dance no asenior for once upon a time was a powerful clan Emma said that one my din Mankrofo and a cow on my back was a maworum. A son say, I send you once assistant, I can't go biala. I can't go biala new cross assistant as in any. Now, so they are too quiet and reserved. On Moncasa, ne cut seeking no more debut can ne radia bassa, na ne radia bassa. Onya kwa ni se de nipa bi kanu eya tsuro na radi abasa eya sinie ni se no beti ya afiri bonsra onya kwa ni afiri bonsra eya sinie ni so we tell you how powerful they were a better set to me ano no wo e was abrenim ani ti bi nyanom say ya hwa aseni abusuaku ane enipa no bi peso mututu no abasa ne sere a etoro bi na meto ho na me kra di awerho mi mu aseni afo raise a lot of people amoma be world leaders aseni afo na chichiri kro bi ti se wanchi omabusuafo no wonom aseni afo na chichiri agona aseni afo na chichiri amokom aseni afo na chichire kuro bi ade antoa aseni afo na chichire ko efe ne nkuranza aseni afo na chichire kuro a enne kura no tachimafo na aseni afo kane no awade enti sheki faze wurko masters discuss stress e kuro bi efe ne puano wonum kofiase wonum e kuro bi wo ya me report what Ekwo bi efele suabo onum abenase wonum atwoma onum kwamo onum ayi efense acha krom onum na anu ne ba ne yebusa ye ho se na Okomfo Anokye ne wofane amokom hene dia na Okomfo Anokye wofane adua ben hene dia na Okomfo Anokye ne nwia ene bonwere edia na Okomfo Anokye ni wofane Awukugua dia ni yakase Okomfo Anokye efiri agona ono ye equally asini nia adenti nenne enkrofo bi omudo omo se omo ya sonafo o na so se efro akuapemfo pese omo kire se wo omo na de akuapem ha because of say Awukugua no ehye akuapem ni mu
Yet Nkoapem no eyasona. Nkoapem akonya o foli kuma akonya no eyasona. Awukugua akonya eyase ye. Awukugua nana ye fere nana amejata. Ne maame ye fere maame amadufie. Amokom ne maame ye fere maame amadufie. Adua be maame ye fere maame amadufie. Agona maame ye fere maame amadufie. Nkoapem akonya oteso ne nana ede nana aso. Nebusuafo ni bi ani kuntunkunku. Ani abrewa dokuwa. Yema busua be bibiala. Ensebeni. Nene obitimi tina ose. Okomfo Anokye Philistine budget. Can you imagine? Sabususem ekoso ampanifo nka nwasem. Abususem kasia ekoso ampanifo nka nwasem. Obitimi bie na no se Nkoapem ha ana Okomfo Anokye firi. Because of Awukugua. Nani say Awukugua onya Nkoapem ni no ya senie ni. Awukugua ya senie ni. Ne mamme ko bi say Awukugua fo on mama ko say asem Awukugua mo nana de hwan abaka say nana ya fa na brewa megata. Wo bi say mo say na mo mamme owo ma won to atoso e de say ya fa na mamme amadufi. Na mo nana amadufi ne ma bi owo won mo ye de na na dutwumwa ene nana adwuwa kwai. Na munya no bi hifa no tena ye obeka che se ye nwa no bi akosa mo betena mokom ebi kotra duaben ebi su kotra agona ebi kotra Awukugua ena ebi su kotra efe ne say agona Awukugua ena aduaben etidie na kire se Okomfo Anokye won fira agona. This is what you need to reason. Agona ya seni akonya. Na nakro na no munyina bo ne din. Maame kro na no munyina bo ne din. Esa so no munyina so yisu akrabo aboako. Be obi onu yisu akrabo efe na nene. Na wati ofodukuma akonya so. Ne nkrofo timbe gina kasa hane. Nkoapem ha na ode ne ho otumfo obaje isikagya. Just imagine. Ni akase ne maame ne papa efire Awukugua nya dokore kanetete no nenne ye ni baby obi yenim na busua enti se wokora wonim wofa wonu maame nua etu omuan na wo kire wakọ ofafie sanetie ene wofa ne Awukugua ne maame nua ene Awukugua ne maame nua ne abokom ne maame nua ne aduaben eriti ba bia Okomfo Anokye firi ho wotimi ko esanse eye moja kromu ayewa kromu apotowi akromu ehina kromu ne ewo won guye na pese yi abusua na mu firi ho ne de political idea ehye nchiri madwirem yeti political idea the idea that it doesn't even exist in our tradition. Neither our culture. Etone bia ebinom ntimi edi achiye bebre. Beye hwe. Okomfo Anokye mfira agona. Ekwa be so Okomfo Anokye wonne ohini odikan wagona. Dabi. Anya se na asase ni ho na konya ni ho anza na echichira santemai. Asase ni wo ho akonya ni da ho anza na echichira asantemai. Okomfo Anokye nyonu na edikan ye the first wahini edema agonamai na emomoto so 9 mako enai eni tibi nuanum so obi kasem a kone ko busase ye busa questions busa Nkoapemfo omo tie Nkoapem ofori panyina ko ofori kuma ko nyanse na mo bonto bai onu basona o onu basona na ko Awukugua akobusanse na Awukugwafo mo bonto bai omo yase ne yefo kwa agona ko busase mo bonto bai omo yase ne yefo kwa mokom ko busase on bonto bai ne busa Awukugua ni se wona na din de sei obeka chose ne nana amejata ne nana amadufie ne maame numbi eye maame adutwumwa maame juwa kwa the same thing agona so beka ese na sona fo kremu no ensemu se ya eto etisi awe Okomfo Anokye a ni wofa Okomfo panyini ene di kan bedi hene
abra no wofanom ebe sue agona no wonum ba ye wonum betena esuo bi ho kakra ansar wonum bu muvu akọ onmonim akotena ba bi wonum tena ye no ankasa ensuo no da so ho etu Okomfo panyini ena di kan ebedi hene ewa agona ye Okomfo Anokye no wofa afei efiri ho ena bedi akuntim ebedi ade ye Okomfo Anokye ne wofa efiri ho ena Komfo yamoa sa be na Komfo yamoa ye kwa ma hin obiri yabo a ne Komfo a na sa be ni mu no na won o hye nkom ebia ne nkom hye no to obia na afeli eto obia na mmem eniti eto obia na Komfo yamoa wasa fachire ekọ Komfo foforo ho efe no ayi Komfo tutu ti wonim Komfo tutu dada na sabre Komfo tutu no so oye Komfo yamoa no ni busuani a no no so owo Awukugua emam ho tutu kakarere ansana ni wofa Komfo yamoa ye ni sintre ntokwa no akire no ni wofa Komfo yamoa be firi mu ene ye de wonno Komfo Anokye ebedi ade Komfo Anokye bedi ade ansana minye tieni ansana osetutu obe kwa aman hene Komfo Anokye obedi ade ansana osetutu obe kwa aman hene because tokwa na esi sintira so no emu na Komfo yamoa hwe ne kra emu ana Komfo yamoa wo hwe ne kra na yekwosiada eti sabre nyina okọ ba bi onum kase wakọ Awukugua ne yadade nyina no oye agona hene hwe history o makabia kire yire o makabia kire ye papa o ma senyame hota sunu na nonom ntam kase atimi atwa ntro e de akire nkirima na onyame bebusa wo mo wo mo de papa mu atoyemu abra nya ne kore na otwedi apon e de akatwa be ma wo nom esasa otrufo nyina ebekwate mu ahengo no nim ampanifo di enim di enwamo Komfo yamoa na ne nkom hye nka yo Komfo Anokye wofa enti na Komfo ayi obiri ye boa wo sa Komfo yamoa ho esa ko Komfo tutu so ye asenie ni ye oni ni nyina ye busia na so Komfo tutu de wo Awukugua entem ho ti Komfo Anokye wo efini ofa Komfo panyini eba no ofa Komfo efese bedi akọ ntim na ba no ofa Komfo yamoa ansa na Komfo Anokye eba associate mi ka bakwasem kase na na se tutu koshia Komfo Anokye ewo ayi fa ne sei dankyira ana ode ne ba akom ana ne yede na to prison yesi ebeku no ana okoji twage ne koto ne ti na ode ne ba santemam ana oba ye ana enam sankama de nti obeba okuro di ma no he ebiasi we mu on na ubire mu hwan na ubire mu no na ho akura na wo awusu wo bagi no odi ikompanifo ado wo mani ato wo so no wo na akasa abakose mu ato wo na akasa nsem hunu we ato forgetting say Komfo Anokye was asini ni forgetting say Komfo Anokye ne wo fa ne Komfo yamoa they don't even know. So the distortion is from both Asante and both from other people. Distortion, every Asante for, if you Nkoapem so, yeah, distortion at wa and abepe mo ne. And the near me ni ho and abe yo ho. Enti akoko aketewa me ye dem mesesa no. No nyame wotumi. Enti Komfo yamoa wu ye ene esi Komfo Anokye hene.
Okomfo Anokye be ye ohene Okomfo ye mo Awukosiada ana obedi ni wofade ana wo se tutu ni wofa obiri yeboa wono soso wo Nkosiada na emo Nkosiada no opiraye ne memre da najo ana ono su di firimu na 7 days no because ye kana watwe no ayi akanfo na watwe no efiri Nkoapem na da besi bio ene ye na watwe no esasa ne ye da ne ebu mu nsiensia ansa na ye ko efa o se tutu dutu anto ahene na nasa akode eko abisa na abisa che ne se ko wusu oda okrom no obudwusu no ko busa ro yi se kama ansa meche anya ama kama mete no o ka kire se nipa mo hwe no wo baby e fro honom akwamu ne yanko saseleku ho ese bidim timi ka se konfo oyi otufu ose tutu eko akwamu ekosua in fact na so hwe abakose mu akwamu hene yadiri besi ade so the same 1680 kwakwo busa baby biala akwamu ahinie ebegu 1731 akwamu ahinie gu 1731 Osetutu ebe ye akwamuhine 1680 sasraku ebe ye osetutu be kwama hine 1680 akwamuhine sasraku ebe ye akwamuhine 1685 tiabra osetutu be di ade enfie num ansa na sasraku di ade eso etimi kase da sasraku ye hine akwanyane kwa na pedia ba ho a awa takuma ne atakakra ntem na wiase enchirima oma nananum kwan nananum omuhu ni fin nananum nya boneyefo se de Kristofo bi atichi akyeremo no nananum nya bonsamfo nananum mawu ko no nya bonsamfo se ne abrofoforo mu de sent no mu de sent mu kwan na omunwura mu ene mu nkasa ne nipa dimuhamo muni mu nyan mo kon muni mu nyan mo chema so because of empanifo bone ye beto wonu nti empanifo bone a ya kasa ne agyademudia asienum toto abako soma srani abasa amen nanchirima ayedeja obi ane ne yonko okun eso ni papa ye nyina ye ni pakoro no ala agurani frabusia baakum oyeko ni oyeko frabusia baakum aseni frabusia baakum na oya agurani na me agurani a eyede na wo ne me babe kontokwa abre yin afi na nagwase wo ye bretu ni mi atudani kwa da na afa so no mbeko abre ye nyinala ye fi na twedan ase na so nipa bodifo mpanifo ya yenti ene hwe ye mu acheche sepe ye twetwegu toso Anything kwafo ya mu awuye ene ade ne wo fa ase ya ye frɛ no Okomfo Anokye no ebedi ade na Okomfo Anokye medical catch so onum nyina afiri adanse ene onum betu betena ba bi onum te Okomfo Anokye bosoma ne wosom no aye bosom chechre ene wosom no afa Okomfo Anokye ye efe ne say owale mama kuma 20 Okomfo Anokye owale mama kuma 20 ne mprafo eye bebrebe Okomfo Anokye bebi enu Okomfo Anokye wa nware amfa tizo bi ye nware no ka je Okomfo Anokye firi ha meni na chiniye Okomfo Anokye wali mama kuma 20 can you say once upon a time there was a certain people who are the ever descent though no mote baby was santimemu. I don't want to go deep in that history. Enti Okomfo Anokye oware ma ebi free ekura efe no ekura efe no say ekura da bia metabo ni dio nso mi wura fi owale ma be free jamase
wawale ma ebi firi jamase wawale ma mienu firi doma sata na doma afo yi wonmo tikro bi di bipoa na yire mu mienu nyina wale wonmo firi doma eso na no yani ankasa ye mamme o se drink water ba be asia me hia water izole ti arasa me hia water ba asia buru na mi ju ada me hia water o fa se fori nyina afro soro nti bi nya obi ama mi tino zo mi hey wade adio wale ma mi enu firi doma ne yire ba ko efe no ye fe ne say esi eduwa ne yire ba ko bie mu a osa wale no ye fe no woni esi eduwa ewu japa ne yire ba ko bie wale no ye fe no fonwa onu su eye doma ni doma afo na sefo ni bi ti na no ye papa doma hene kase Okomfo Anokye ne kwa onyini ni no I was so shocked ti mabeka asemi wa se nti na doma hene onim nabusua mu yie esanse ne nana asieduwa ne nana fonwa Okomfo Anokye wale wonum ene wonum woi awrawo sembini o awrawo sembini Okomfo Anokye esa ware ayiri biemu firi jamase o wale ayiri biemu firi agona hwa na yire no firi agona hwa na de ono no dane ni nsuo no nsuo se krawa se krawe no ono no dane ni se nsuo because no se onene na oso ode no kame no onene na no dane ni se nsuo no ebie wo so Okomfo Anokye esa eware obaba ku firi omu wiamo ase eno onene wo eba bi efe no blesiama Okomfo Anokye sa wale oba foforo firi wiamo ase hwa Okomfo Anokye wale kakarebre Okomfo Anokye wale ye dan mprafo de na ebebiri eto Okomfo Anokye kro bebiri ni ma wo Okomfo Anokye ne maame wasakra wale bodomase mo Okomfo Anokye wale bodomase na jamase no ne wo ba bi efe no dwelawe esa se dwelawe no eye emse ne maame din ne maame de dwura kwa ti di one ne wo ewo bodomase no ono na de ne tu dwurawe no na Okomfo Anokye ne papa so ede atia petuo eti krom ho no ma no no fi Anokye ofiri agona or say so where are the case and the family member they are all there okokura mbobo so nyino mu nyina ho ebi wodomafo nim na yire mu mienu ase eduwa ne fonwa onu firi domafo nim oware efiri jamase owale mienu firi agona owale ebi firi bodomase onu nyina busua no ho okobupua se ya ne manu omuna ya de hye obupua asase so sem no kase nne nyeso Okomfo Anokye wo ya spirit no onidi na onfo ba na emumo nyame honhom na na ewo ni mu ode ye adwuma eni ti se wo ho na obi ba na obeka cho Okomfo Anokye enye asantinia enam ne so de chechira asanti so what was that asanti kura asanti na ene de ma no asanti na ene de ma Okomfo Anokye awonya asanti ni kura onam ne so he was part of the funders aguna na wo dada ni wo fa Okomfo panyin ne di ka bedi aguna hene ansa na ni wo fa bedi agunti mo ebedi ade echire na ni wo fa Okomfo ya mo abedi ade Okomfo Anokye ne toso 9 e na obedi ade na no of Okomfo ya mo na ne nkom hye nka eto Okomfo Anokye ne wofa ani Awukugua ne wofa ne amokom
ne wo fa ne adua ben esa se ne nyina moja korona eti so obi so na be ka che se Okomfo Anokye free Nkoapem a busan se me ba che omo mudi Nkoapem akonwa no omo bo busua bayi omo ya so anafo ofori kuma akonwa uya no obusa ho se Awukugua fo no mo ho no omo bo nto be omo ya senefo no obusa on mo se mo betimi akama bakosem kakra kire me ehe na mo free ya mo baaye omo fi bonabon e wa danse no aka se na mo nana wode mo baaye ye friend sei omeka cho se friend maami amejata nana amejata uya na akobisa kwesen kro na wa mokom the same thing na mokomfo beka uya na akọ agona the same thing on beka because maami amedu fie ma ometna santima so no ene bi ebese onum nyinyini no amantu ahodo baaye na onum nyinyini no saa tam na asase eye peche se mpeche ene bi num bese bechechire ne kumas amokom ene ne babi nso kwachechire kro bi de aduaben na ne mabi nso bese kwachechire kro bi de agona ene bi nso bese kwachechire kro bi de Awukugua eti ade ba ko pe omunyina aye na ba ko na na amadu fia obe wo ne babi se na na amadu twumwa ene nana aduwa ye kwa omunyina ade ba ko ye furu ba ko na wo omunyina ye furu kro pe na me mituwo ya mawo me manan ya mawo omunyi nti bire bi beba mo bi abeka se omunya busua na asesei ebre bi beba what be pen ha sana nakro ewo ne ma na damte no oba wo ne ma na madufi na madufi oba wo mensia na madufi onu betena dom pass wo ahanza no ne ma doso nti wono otufi ne nananom nchen na majata no otufi wonom nchen ni nua na amadam tanso ono so afa ne ba bi ana ono de ono ne ma ne kunu ono so tu ye ana ono betena santema so ono betena dom passe obu fi dom passe no mkotena santema so enkwani so nyinyi no ana panyini no awomu no abese kochichi ne kuro wa mokom ana do ono so toso odi panyini na chi no akwachichi ne kuro wa Awukugua ana do ono so toso miansa no ono so kochichi ne kuro awadu ben ana no ono toso ka achire no okwachichi ne kuro wa agona Okomfo Anokye papa ya sunani chepetuo o ya sunani ana Okomfo Anokye maame duru akwa o ya sini eni tindi papa ya suna tie anya Nkoapem fo akam se chino mudi ejade bitugura pe ya ense ma ekwaso no enye Okomfo Anokye yesi oni asefo owo ntotoso ho owo ntotoso ho wo awo ntotoso ewo ho ne ma wo wiemu ase ko wiemu ase ko heso hu ne ma obodom ase ko bodom ase ko heso hu ne ma wo ha ne ma wagona ko heso hu ne ma wo ha ne ma ojamase ko jamase ko heso hu ne ma wo ha ne ma obupua ko heso hu ne ma wo ha ne ma doma ko heso hu ne ma wo ha eniti minnuanom enya bakosem bia na obi beka wonim ne oka enna kanfo aba onu ni akanfo aba ni busiani ni obi because on no one regime esemhunu na ko obi betimi aka se brekum by force oyebono abra wo ye ekwan na no fra sokware ka by force obeka se wamfie yebono abra wo no wo yaguna ni na ofiri denchara ka by force wanchi ye krem ni so yebono abra wo yase ni na chi firi bona bon adanse na onana no betena ba bi e fra honom efere se dom passe na on betena santema so sunyai the same thing sunya no ofra mokom enkranza no so onum nyina afiri adanse bona bon betena dom passe ebe ende wo amokom
And they don't even know what they are saying. And that is the most important part. Yeah, they don't understand. One more do no one tell you no say. And it mesra was say, "O corner pen movie and team of food in the car. Some man you want say penny bia, a team of food in bia, and him sabi the oka." Na se penny bia and team of food in the oka dia. I didn't if the moon, if the busium. Obi no free by foforo bia ka. Ti baba be gina e na wode no wotumfo e na Okomfo Anokye kro ode sikadwama no no ofire kuapem omfire kuapem ekuapem kro nimmo one mompo mobusia ofire Awukugua. Unfortunately asem na wo kan e fe unfortunately almost Okomfo Anokye ne papa chepetuo oya so na nani die eso eni agade chepetuo komsani oya aso na ni ne maame du akwa eya sini ni ejo maame onim o maame nim no one ofanom o maame nim sa wo nananom wo nana ko nana ho Awukugua na kwotena ho ko nana ho wa mokom so wonte se na enne mo de region ne kasem no region na enka nipa abrabo enka nipa setena ho enne mu nipa amaba mo de kasem na nka obi efiri ayi asen ayi evenze asen domtem na obi akan so or central region don we infantefo. Are you kidding? It's your brain function. Oh, you see, Etobia, you need to ask stupid questions. It's just Etobia na agency mo. O catch us asinkusieni say or infantini because of your better hoy central region. The dominant group is the if I say the Bokon Fantis and now Bobon Fantis. And the other dominant group is the Guam Fantis. The Futu and the Isenya and the Hutu people, which are the Guam Fantis. So it is really sad. Say na yebusu yekono emu aye basa totro te se nkruma e de asiwa say. Na mimi suwa imi ye den cheni akora. Ekwa be na be fa obeka kire me se me achim kotoku nya mi kurom. Na ye wo kurom. Ha wo bretu ni na wote ho no ye wo kurom. Wona nanom na chechire ana wona na abretufo na chechire. Me na gunafo na chechire. Ye de me gina ho ni ye de agona bo me moma so ni ye de ugina ho ni ye de bretu bo moma so ni ye ka kire na afre mpo man so se yimu ba ko ni enku omo a obeme ye ku bretu ni bi ko be hu se na ade ne me nananom firi achimoda atifo nananom ye num bremu agonafo na echechene ye me nananom bi ni tafo e bi ni wamfie kira ye na echeche sa nkro ni na sie ni pon asochi ni mu nyina me nanadupu anom na kwachechele ho si obakosem neja sa ofo nkrofo sesela obusuafo no mo nyo obusuani Regis na mode bom wasafo hinu sa na no beka samamtia and enchirafo emfatfo nam si Yesu moja onka wani twi na wo kan ye kan typical one ye enchirafo ye ka twi ne typical one ye ka a pure property ye kura ne ka twi ne kase mo twi na mafrafre mu no what just say was central region. You see, this is some of the problem. You are bread to phone more every denture. Unya dia say, one anano chichi kuro, mo better now. You was raffle free denture. Ufriwa, Kawanutum, natural assassin so, Ufriwa because of say, a 2 quarter and a more better now. Yea, guna for an assassin here. A kuro piatisa. A 2 to 1 chess Ufriwa. Oko ha obi dan na frewa ne katos wo ma okwa setena ho a fra for leba na betena ho ache na be wo ma na ama be wo ne ma na ba bia be sori abeka se ne efi wura ana efi ha ye nyina ye dia
Asem we kan court be mu. And it is about to send it bi enke kansem ana Okomfo Anokye oye ayi Nkoapem ni a wo ben wo dia fa wonsa eso na so na chi chipa no ka say Jesus wo say me share na me twen because sebika frache nyansa abon ana na bese mode amane to Awukugua fo ntem ene amokom ene agona abra o mo firi moja baakum ade na mo benya firi mu ti se Awukugua fo no kura na se bi won ma dwene mo mo so a mo amotenchen tumpo a chese munim mepa obi se obeba be gina bonten no obedi di aguna fo atem na ma hye me di mani ye kotwa masawe ka me boda ma kire se nipa no ebi ponsi da sara bretu nimpene because that is your family. And now ye dia santifo atama nya sanjiri bia na beso so enka nipa bebere nka santifo bebere na so me enkodi di won mabusie ku atem si enkodi di aduana fo de ho aduana fo atem ka won de besie kam si e kan ma ne beji hutia ka be kata ona be hu abusie wo mu mo be mna me di aguna fo atem me ka bibi bia la kamen na nantim jakare nai ke jabetom Mobi mla no membe di akwana ka be wo de betie so it tells you say and the penina na te do ma ho no mo a de na nadma bedu wo ye yi wo mbe so because you know why obu ha emfa no ho but kodi di na busuo dem na tem na hye se fa no ho ka so fo nya be babonte abekasa ka muslim se fo nya be babonte muslim se fo mo yaguna fo asuna fo asene kentokwa ke besie no ana obi esuro se sa de obeye ana na obi esuro so di aguna fo ba betin odi atem osuro because oyesa eje betomu no enya papa so that is your family and any obusia with them obi kan na hyew and no obi kan ebe boto what is that there obekasa mobi mefo ayekofo metro medu o matem se na kayekofo kwa de keja betom na kwa na fo na dakofo asachirefo abretufo asronafo agunafo ayokofo eja betom. So that is our family. Obi ani jine dia ho. Are jine ba mum personality say mabusu ko ye nipa no dia. You want to separate them. Ade na ekoso. Na mo fefan krofo mo no o mabetam nsa ase so eye nwia. Na mo nwia no mo no wono mo free the same mabusu ko no mo no. Mo ti wono obi instigate na mo no wono mo ko. Me wontimi kan cha me say na say o mo de mi akasa me hema me ba hema fefefe so omo no ye omo fe ai aduana fo wo say yagona fo ye ho ofeyie they know eni to omo de kira hema ato ho enam ko commenting am say my queen you are beautiful agona omo ntimi anka hwe na kama chi omo nyansa meche omo afi edua mo buro se obusuani no no a wona ne babusuan. And this is what we are talking about. Your family is your heart. It's your everything. Me you so proud. Me hu agunani na me ni aje na me kraba me ho. Me trust agunani me ne bobusia than any other clan. Because anye bia obete wusu ase. Anye bia wona nanom samanfo mo jabe kasa wonimu. Eno na wo samo hwehwe kira kwan. That is your family. Abusu ofri mu no. Akwana ni akwana bo abusu akoro. Sahene na okoro kopie ye o. Enti die ba de. And the politics for abeti regiwe no ma beti regiwe aye abonsanfo kwa apese chiche lipe. Mi tufo. Wona nanom wono mo brain ansa na wono mo wo mu na nanom won to so ama be wo mu. You should appreciate
your clan. Appreciate the family you come from. Abusuya filimono, ma wani sosa abusuya no. Neke wabusuya, anyo maame ba. Enye kurobi ya ufiri se ufirimu. Dabi. Eno di amantuo ne ma amantuo na die nyina kodwodwo babi o. Mimi so misfirifiri wonwe. Wonwe amefiri no, aya sonafo ne di ho ade meminya sonani. Ohene kura me penasem. Men penasem agura sei, men pese me di kura be hye ne so. Menya sonani, me yagunani. Agurani ameye no, minimachi, minimanim. Menya gurani abia keke. Me agurani the proud one. An authentic agunani a. Mani jime nananom ho. Na me proud of me nananom. Na be agurani wo bia makoma we ewo so se be connect no. No matter what the situation is. Me fa ho since the circumstances at time, I'm still proud of you. Because of Uyaguna. I am proud of my Aguna people. So what is said day? So what is said day? I'm proud of them. Makoma